Wɔwo me mema wakɔ aba. Mpom te sɛn? Maa me din de sɛn? Adwu bi kete. Kete firi he na ɛbaeɛ? Kenya ase Bosɔre. Nɔke. Maame wo haw ne sɛn? W'amanneɛ ne sɛn? Wode abɛdan yɛn sɛ yɛmmoa wo. Meda mo ase abadwafoɔ sɛ moama akwanya. Amanneɛ ne sɛ papa bi a yɛfrɛ no Mister Ameyaw, wɔn na wɔasisi me nti na mede no aba ha. Mister Ameyaw yɛ adwuma wɛn? Ɔyɛ adwuma wɔ sese wɔ Adwira. First na ɔwɔ Adum prison officer. Sese yɛde no kɔ Adwira. Mm. Na ne nyinaa ne sɛ madamfo bi a na ɛwɔ me nua prɛko pɛ yɛfrɛ no Aunty Mary na ɔtaa bɛsra me. Nti ada bi ɔbae ne yɛdi adwuma ho nkɔmmɔ sei na ɔsɛ oh sister menim man bi a wɔyɛ prison officer na wɔsɛ wɔbɛboa me ba Jennifer nti mɛfrɛ no maka akyerɛ no ahwɛ sɛ obɛtumi anya akwanya bi ama ɔba yi so a ana mesɛ mate sɛne asɛmpa nti wɔ hɔ ara na ɛdii bɛ no aka na ɔfrɛ me sɛ sister maka akyerɛ no nti me ne no akasa nti wɔse yɛmmra na yɛbɛhu no wɔ prison eh, adum aha sei a Ɛna ampa me maame no kɔɔɛ, kɔ yɛkɔtoo no, yɛdidii nkɔmmɔ ara, ɛna yɛreba no ɔde number maa yɛn, na ɔse ɔnkɔ akyire yɛbɛte ne nka, nti ɔbɛfrɛ yɛn. Nti wɔn mu ara bɛyɛ nna kakra, ɛna sister no frɛɛ me sɛ, Auntie ei, asɛm sɛ na Mister Ameade ato m'anim o, na mese ɛwɔ sɛ, na ɔse ɔse mempɛ sika bi mmra na wɔmɛfa me ba no nkɔ, na ɛno aso nko ara na yɛyi, Ɔmɛfa no nkɔ yi? Ɔmfa no nkɔ adwuma no. Ɛdeɛ adwuma? Prison officer. Okay. Na ɛno anko ara so na yɛyi wɔn mu a ɛfiri hospital nti me ho nyɛ dɛ nti mennya sika nti meka kyerɛɛ no wɔse neɛ ɔnka nkyerɛ onua no wɔ Kumase no sɛ ɔsɛ ɔbɛnya ɔbɛyɛ ahoboa no wanya deɛ a ɔbɛhu yɛ na yɛma no nkɔ na sista no frɛ me ɛna ɔka kyerɛɛ me na me so mefrɛ papa no na ɔse a me a na meka kyerɛɛ no nti sɛ ahoboa no aso deɛ a na mese papa sɛ si a deɛ pempere deɛ ahoboa no nso saa nti bosea na merekɔpɛ Nti sɛ mmerɛ bɛbam kakra bɛsɛ 2 weeks time bi deɛ a, ɛneɛ nka mɛtumi bɛgyina. Na ɔse oh, 2 weeks deɛ sɛ kɔ anwa. Ɛna ampa ara metumi ho hwii mu na kɔpɛ bank bosea bi. 2019 asɛm na meka yi. 2019 tɔn. Nti sika sɛn na ade kɔmaa no? Sika mede kɔmaa no yɛ 65. Na mede kɔ me eh, menyaeɛ no a mede kɔ no, ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ɔma me namba bi sɛ memfrɛ saa namba wei na memfa nkɔ kɔmaa obi de frempɔn wɔ Kasoa. Na mese, ei, na me obi a menim no ɛbɛyɛ dɛ mɛ sɛ ae, sɛ namba na ɛkuta wɔ nti mafrɛ no aka akyerɛ sɛ moasi mu a moreba. Nti mokɔduru so a ɔbɛfrɛ me, mo nso momfrɛ me. Na mese, mate. Ɛna ampa ara mesii soɔ na mefrɛ Aunty Mary na ka kyerɛ no ɔse ae, saa na ɔkae nti monkɔ. Ɛna kakrakra Nyame nkyɛ adeɛ kɔduru Accra wɔ Kasoa. Nti yɛfrɛɛ no no na ɔse ae, megyina ha, ɛkwan metwaa mu nti mommra. Ɛna ɛkɔduru hɔ nti yɛsiiɛ. Ɛna yɛfrɛɛ no ɔse aa me ara megyina ha mehyɛ ataadeɛ sei na me ne ba no sii ɛna yɛkɔɔ ne nkyɛn. Ɛnti mode kɔma no no mo ankɔ ne fie? Yɛkɔɔ ne fie. Okay. Yɛkɔɔ ne fie ɛma yɛkɔɔ ne dan mu ɛma ɔtwitwa pictures ɛyɛ a ne mpaboa ɛne ne nneɛma kyerɛ sɛ nneɛma yɛ officer office ɛɛ prison officer nneɛma deɛ egu ɛdan mu hɔ. Ɛyɛ Mr. Frimpong no. Mr. Frimpong no. Na ne din Frimpong no ara na ɔbɔ kyerɛɛ mo? Mepakyɛw saa na Mister Amia no bɔ kyerɛɛ yɛn. Okay. Saa na ɔka kyerɛɛ yɛn. Nti ɔde kɔɔ dan mu a yɛdi nkɔmmɔ wie a ɔgyee sika no ɔkaeɛ na ɔfrɛɛ Mister Amia sɛ yɛbɛdu na nsa aka sika no nti ɔgye yɛ kwan ama no aba ama yɛaba na ɔgyaa yɛ kwan nti yɛgyaa yɛ kwan no ɛna me nso mefrɛ Mister Amia sɛ ampa o yɛakɔto no ɔse o waka nyinaa akyerɛ me nti ɔbɛgya me kwan deɛ a mommra na Nyame nkyɛ adeɛ anɔpa no yɛbɛduruiɛ yɛbɛduru yɛfrɛɛ wɔn ka kyerɛɛ sɛ yɛabɛdu Kumasi na ɔsi da Nyame ase sɛ makɔ aba no ɔsɛ mo yɛnhwɛ akyiri kakra ɛyɛ deɛ nea ɛbɛba so. Ɛnti maame ɛbɛba so no na kyɛ sɛ mowɔ nhyehyɛeɛ a mo ahyehyɛ a pɛ sɛ papa no ɛɛ mo de sika no akɔma no nkran na kyɛ sɛ kwan bi so no sika no mo amfa nhyɛ Mr. Ameyaw nsam. Mr. Ameyaw no kaa sɛ wɔnnya akwanya sɛ wakɔdi adwira nti wɔnnya akwanya nyi sika no ɛmfa nkɔ nti yɛne yɛmfa nkɔ ɔno na ɛde namba no maa yɛn na ɔde Ne wɔfaase baako de Georgia number maeɛ sɛ ne wɔfaase no koraa deɛ ka ho, ɔno ɔne wapa de kɔ, nti yɛ deɛ yɛnkɔ na yɛmfa nkɔhyɛ ne nsam, na Frimpong yɛ n'akoraa a ɔne no yɛ adwuma akyɛ, nti na ɛnyɛ nea ɔbɛhu no, nti yɛkɔ a bɔne biara ɛnsi akyire. Okay. Ɛna yɛfrɛɛ Georgia na Georgia sɛ ampa me nana ama me ne papa de sika no akɔma no ama man no wagye sika no, ɛna yɛde yɛto mu da, na kyerɛ sɛ afrɛfrɛ a na yɛfrɛfrɛ Mister Frimpong ne afrɛ Mister Ameyawi, ɔsɛ o Yɛgu so wɔyɛ nti na frɛmpɔn no ahyɛ date 28, 29, 20 am sɛ ah na afei afe aba nti hɔ a mese Mister Ameyaw deɛ ɛkɔ yi deɛ mente aseɛ na afei no 28, 29 deɛ asɛ menhu ayi ɔsɛ oh wɔgu so a wɔyɛ afei na eh, madwene hɔ naa na mese Mister Ameyaw asɛm a ɛkɔ yi deɛ mente aseɛ na frɛmpɔn no ɛdeɛ na ɔpɛ sɛ ɔka wɔsɛ sɛ wɔyare o na wakɔduru Togo na mese ei Togo deɛ ɛde ɔkɔduru hɔ. Wɔsɛ ɔyare. Na mesɛ, ei, asɛm nso m'adwene yɛ me da. Na mesɛ, na wo ne no akasa yi? Wɔsɛ wɔsɛ ne ho tɔ no, wɔbɛba. Na mesɛ, da bɛn? Ɛna ɛtetɛ nti na Mr. Meyano ana kyerɛ sɛ ne ndi nsa ɔso afiri so wɔn nya aboterɛ, mo nya aboterɛ, wɔni hɔ kɔ a mewɔ hɔ. Afei yɛfrɛ bio ma ɔse bɛduru ɛɛ wakra me sɛ wɔkɔ aburokyire. Ei, ne ne wɔbɛgye sika no kɔ aburokyire. Ne sɛ papa wɔsisi yɛn. Wɔse daabi, wamɛgye ankɔ nti mewɔ akyire, mɛhwehwɛ biribiara mayɛ. Na mesɛ okay yɛhwɛ o. Ɛna ɛdidi mu ara nti ne afrɛ no, ɔno nso afrɛ, ne wafrɛ, ne ɔno nso afrɛ. Afei n'ano yi ara yɛfrɛ no a, Wɔse mewɔ afuom, nsuo ɔtɔ, nsuo amuna, mekɔ a bɛfrɛ mo, wɔmfrɛ. Mofrɛ deɛ he? Mr. Ameyaw no. Deɛ ɔwɔ adwira no. Ɔwɔ adwira no. Wɔde nsuo amuna, nsuo ɔtɔ, ah. Na afei deɛ deɛ na papa yi wo ne yɛkɛ, papa nso yɛ panyini, ɛmpɛ sɛ bɛtumi akasa atia wɔ. Na wo sɛ woboa yɛ, na afei deɛ akɔduro yi deɛ, na asɛm na ahomete, na mefrɛ ante mɛ, na ante mɛ sɛ wode gyae, mofa ma me, na ante de ɔfrɛ no, ante deɛ ɔno wakɔ amfa ankyɛ no, na ɔsɛ ah, wɔyɛ sɛ m'anim agu ase, wo na menni woɔ. Ɛna mede nnipa yi aba, na adɛn na woma no yɛ tententere saa? Ɔse, megu so makɔhu mpanifoɔ, nyɛ sɛ kan na wɔka sɛ wɔkɔgu so. Ɛna yɛtwa akyire na yɛtew kakrakra, na ɛsɛ yɛnte mmoa biara, yɛnte frempɔn nka, yɛnte wɔn nso nka biem. Na mesɛ daabi, asɛm wei deɛ ɛbere yɛ so. Na yɛde kɔɔ baabi, yɛkɔɔ baabi a na yɛfrɛ no, ɔse, ah, sika wei sika a mode kɔ baabi, mɛtumi atua ama mo, nti mo deɛ monya aboterɛ. Na mekɔ mafrɛ frempɔn sɛ metuatua sika no. Na mesɛ, ei, wɔfa sɛ na wotuatua sika deɛ nsa ka yɛ deɛ. Na adɛn na woyɛ saa? Na yɛto yɛn adwene kakra sɛ yɛhwɛ do a sɛ obetua sika no. Afei da bi frɛ no ɔse akwanya koraa ɛbaa na mede mba na akɔ. Na mesɛ eh papa wasisi me akyɛ. Hwan na ɛsɛ ɔde ne ba akɔ? Bisa me yaw no. Prison officer na ɔwɔ adwira no. Wɔse mo mu sika no ɛho adwuma akɔba. Wɔn mo awie. Ɔde ama ne ba no. Wɔn no mom de ne ba kɔ. Mo mu sika no. Yɛn sika no. Ei. Na kasa no nso nya mu no, ɔka ɛɛ yɛde kɔ bɛyɛ 2 weeks wɔ Accra no, ɛna Frimpong no asan afrɛ sɛ akonnwa baako so wɔ hɔ yɛ ɛɛ ayi wɔn a wɔhyɛ green no wɔn kɔfɛ wɔn integration nti ma sɛ wowu obi a fa no ma yɛ na yɛn fa no no ɛɛ Frimpong no ɛna mo sɛ obi hwan na ɔsɛ babɔ mi saa mi ama yɛ mi saa mi ase wɔn de wɔn ni wɔ biara wɔ hɔ ɛna nso efrɛ mi saa mi ase sɛ na Frimpong akɔ ɔsi an mi deɛ. Waka akyerɛ me, na me mmom deɛ menni obi a ɔnte sɛ mo wɔ bi a, mo deɛ momfa no ma no, na ɔbɛtumi ayɛ ne nyina. Ah! Ɛna mese saa. Maame ei, te wo bo ase. Deɛ mode kɔɔyɛ no anyɛ yie. 2 weeks time, ɛne na ɛyɛ 2 weeks time, ɛna ɔsan frɛ ka kyerɛ sɛ wasan nya akwanya foforɔ ɛyɛ ɛyɛ migration no. Ne 2 weeks time. Wodi sika no kɔ nkran ne 2 weeks time. Ana kyerɛ sɛ wɔn na na hɔ deɛ nkyɛe. Dabi na nkyɛe. Ana mi deɛ mi firi sɛ bi a osisi mu ɔde ne ba kɔɔ yei. Oh dabi. Ah okay yɛn ti o. Ɔde kɔ du yɛ a. Okay. 2022 ya na ɔde ne kɔ yɛ. Nti hɔ na na efe ɛmba no ɛna nipa kɔ bɛyɛ yɛ sɛ ti me ba no kɔ ka kyerɛ n'adamfo no sɛ akonya bi abɔ na me maame adamfo bi. Ɔsɛ oh wɔn yɛ mɛkɔ na ɔka kyerɛ wɔ apa ɛna ɛka kyerɛ Mr. Ayaw sɛ Mr. Ayaw. Me ba n'adamfo se wɔ apa ne sɛ ɔde ne bɛkɔ o. Wɔse neɛ momfa sika no nsɛnde no, moanya akɔhu no fie yi deɛ, ɛnyɛ den, nti momfa nsɛnde frempɔn no na wɔnyɛ ho adwuma. Nyɛ sɛ akɔyɛ mmienu no, ne sɛ ɛdidi mu ara na ɛkɔyɛ nnaadaa nnɛ akyina nnɛ akyina afei deɛ, deɛ Mister Ameyaw bɛka ne sɛ akɔnya no aba na ɔde ne ba no akɔ, na yɛ sika no bosome nwɔtwe no awieɛ ɔde sika no bɛbrɛ yɛ. Ɛna baabi a ɛde kɔ frɛ yɛn sɛ saa na wɔaka. Nti yɛsɛ yɛhwɛ. Kyerɛ sɛ sika sɛn paa na akɔdi Mr. Ameyaw? 12 bɛka sɛ 125 million. 125 million. Tete sika Ghana sika no bi. Tete sika no. Na akɔdi ne hɔ. Na asisi sɛm a ɛwɔ mu ne sɛ wɔse connection no ankasa na protocol no yɛ adwuma na mmom ɔde ne ba na ɛkɔ. Ha no kora na ɛyɛ mmea no nti mede no aba ha no. Sɛ wasisi me akyɛ 4 years ni. Na akɔnya no aba a na wasan de wo ba kɔ. Woanso a wamfa me sika so ammrɛ me. Yɛfrɛ wo a Besi nnɛ, fɛ firi bosom wɔtwe bɛpem saa bere, yɛfrɛ papa no a Na ɔfrɛ baako no na bi. aka deɛ wamfa ne ba ankɔ, ɛne deɛ wamfa ne ba ankɔ, anaa ne wɔfa ase. Ɛne wamfa ne ba ankɔ. Ayo. Ɛne wamfa ne ba ankɔ. Na ne wɔfa ase na ɔkaa sɛ ɔka yɛn ho no, wɔno maame de no kɔɔ baabi na ɔne ɔyere no gye ne sika, sɛ wɔbu no kwasea. Nti wɔde wɔgye ne sika firi ne hɔ. Na yɛn deɛ deɛ, yɛn nsa nkae. Enti wotee wo ho ase sɛ okay, wabu kwasea na wogye wo sika no adi bɛyɛ sɛn? Ɛwɔ August no, June no na ɔfrɛ ka kyerɛ sɛ wɔde ne ba no akɔ. Afrasɛɛ. Afrasɛɛ. Eti bosom nwɔtwe no awieɛ, wɔtɔn ne kaa, wɔtɔn beans, wɔde sika no bɛbrɛ yɛ. Na adɛ prison wɔn ɔsan yɛ beans wɔ adwira hɔ. Ɔso wɔ adwira, wɔyɛ afuo wɔ hɔ. Nti wofrɛ dɛ ɔso wɔ afuo nso wɔtɔ. Business. Saa na wɔyɛ. Beans no yɛ prison foɔ na ɛdɔ. Ɛndeɛ mentumi nkyerɛ mi ne hɔ nti. Ayo. Adwira de asase no wɔn de yɛ adwuma. Wɔn duadua aburo ne ade ade nti na nyɛ nwanwa. Nti esi ya no osikasɛm no wobusa no a ɔsɛ sesi ya no ɔde bɛma adabɛn. Wɔnka, yɛfrɛ no kɔ wɔmfa, ɛno nti na mede no aba ha no. Yɛafrɛ no fi August bɛpem saa mmerɛ yi, wɔmfaa biom. Maame no nso a ɛnam so mmienu no frɛ no a wɔmfaa bio. Obiara frɛ no a ɔmfa. Mede namba foforɔ koraa frɛ no a papa yi mfa. Bɛpem saa bere yi, na me nso wabu nkwasea. Me nso da biara mete mo nka. Yɛ a me ne mo metie mo paa. Wo so ɔyɛ adwuma wɔ yɛn ankasa? Ɛwɔ Adwira. First na wɔ Adum aha. To ne nkra, to ne nkra wɔ Adwira hɔ ma me. Mister Ameyaw, mepɛ akyɛw, mede buo ma wo bebree sɛ mepɛ sɛ mɛkasa atia wo efisɛ woyɛ panyini. Enti mesrɛ wo, sika no a bɛdi wo hɔ no, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛma me nsa aka na me nso makɔtua baabi ɛda. Na 2019 no a megyee sika no, saa mmerɛ no yɛtumi yɛ biribi o. Seesei woara nim sɛ deɛ Ghana ɛsi kɔ, cement koraa ne bag yɛ sɛn? Saa mmerɛ no yɛtɔ bag cement one bag 350, seesei ɛkɔ sɛ 1 million. Mepɛ akyɛw pii, woasisi me akyɛ, mepɛ sɛ me ne wo bɛyɛ asɛm. Sɛ na w'aso na ɛde na woma no yɛ twintwan, mekɔ anka memfa wo mba ha. Na matwe wo ara, afei deɛ ɛyɛ sɛ amee me sɛ mede wo aba ha. Nti baabi a Frimpong wɔ biara na anim baabi ɔwɔ. Woka kyerɛ no sɛ woretuatua sika no, me deɛ deɛ me nsa nkae. Nti tua me deɛ ma me na kɔpɛ Ɔfrempong na gye wo sika. Mepɛ w'akyɛw nti na maba ha anwummere yi. Tiatiatiatiatiatiatiatia. Ɛɛ yɛbɛsrɛ MCR foɔ no sɛ ɛɛ duru baabi a moma yɛnhwɛ biribi kakra. Eti ne picture no ma momfa nto so. Mesrɛ mo a. Ɛɛ Mr. Ameyaw yɛ prison panin officer panin wɔ Adwira Adwira prisons. Ɛɛ mɛsrɛ mo ma momfa ne picture no nto so ansa. Mesrɛ mo a. Na chief producer ne no atwetwe nkɔmmɔ wɔ ha. Yɛntie Mr. Ameyaw so anum nsɛm kakra na yɛmfa nkonkɔ yɛn anim. Ne ba no a ɔse ɔpɛ ɛyɛ me ne ba no a ɔne no kɔɔ yɛde sika kɔmaa nipa korɔ no ok no problem ma menkyerɛ mu ɛ me nua ɛyɛ adwuma ɛho ayɛ den a obi ɛpɛ bi enti maame yi ɛbae ne ne ba ɛbae sasɛ kwana mu Kumasi it's about four five eh, 4 years ago mu Kumasi ɛna maame yi ɔbae sɛ na ɔmo yɛ yɛ ne sɛ sɛ nipa bɛgyabɛgya no ɔka so onya baabi ɛma na obi po na ɛde no ɛda ɛkyerɛ ma no baeɛ ɛnam so menim obi ɔyɛ police officer ɔwɔ ɛɛ awutu awutu farms Kumasi ɛɛ Accra awutu awutu farms eti me direct no wakɔ na nna kɔdi nkɔmɔ ma ho sɛ nkurɔfoɔ ɛde ɛɛ ɔmo ɛyi ɛma no ɔmo slot ɛma na ɔyɛ no ma ho sɛ wafa nipa bɛyɛ mmienu anaa mmiɛnsa eti me direct wa mo akɔ na ne na kɔdi nkɔmɔ ɛna ɔte aseɛ mede nipa namba maa ɔmo maa ɔmo ɔne ne ba no nyinaa na ɔmo kɔɔɛ wɔkɔ mo yɛ ɛyɛ free service ɛna ɔsɛ ɔpɛ na free service na ɔpɛ no ɛna otua nipa no ɔne no kɔ kae ne ne kɔdi ano o nua ɛna ɔkaa deɛ ɔbɛgye ɛna ɔde sika no maa no nti saa sika no sɛ ɛyɛ coins sɛ ɛyɛ deɛ bɛn menim ho hwee nso ɔde ama no but me meka kyerɛ sɛ ɔde ama no deɛ a nipa no me nso menim no nti me no yɛbɛdi nkutaho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribiara bɛba so nti ɔkɔ na waba na nipa no ɔkɔ ne hɔ ɔkɔ ne hɔ nti nipa no ɔkɔ ɔno kɔ nipa no ɛkɔ bɛ kɔto nipa no bɛyɛ 3 or 4 times ɛbɛyɛ sɛ ɔkɔ no nipa no kyɛ sɛ ɛmma no nya nsoe ma wɔtete sɛ saa nipa no ɔgyegye nkurɔfoɔ sika nti last ɔkɔ adwuma mu mpo no ɔmo frɛ no no na nipa no na ɔmma adwuma ɛna nso no frɛ me so me frɛ a na menya no na ɛno akyi sɛ ne ba no a ɔne no kɔɔeɛ no ne ba no nso akɔgye n'adamfo bi sika sɛ immigration maa no sɛ ɔbɛbɔ immigration na ne ba no akɔgye n'adamfo sika ɛde abrɛ ɛmaa no sɛ obi sɛ ɔpɛ immigration polisi deɛ ayi prison deɛ a wopɛ yi a bɛdi ama na ɛyɛ ɛnya ɛyi na ɔno adamfo ne ba na kɔgye n'adamfo nti n'adamfo na ne ba no kɔgye sika kora mimini no wode akɔma bɔ yi bɔyɛ nso sɛ ɛyɛ adwuma a wɔredie na akra nti akyire no na sɛ ɔma adwuma kora na amanfoɔ taataa no ɛnna na ɛyɛ previous government nti ɛma change of government baeɛ no na nneɛma sesa nti ne nkurɔfoɔ kɔ na ɛnyɛ so ɛma nipa no wɔadwane afiri adwuma mu ɛkɔ America nti Ghana Police Service wɔn nim nipa no a yɛretɔ n'akye no wɔyɛ wanted. Na kyerɛ sɛ asɛm no ne tiawa ne sɛ wo deɛ wo directee no sɛ eh, prison no deɛ ɔbɛboa ama yɛafa no nti ɔnkɔhu man no nyɛ saa? Na immigration no deɛ wonim ho hwee? Dabi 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 immigration no deɛ wɔde sika no ma no koraa sɛdeɛ ɔfrɛ no ah na wo wo odu a wopɛ wo nyae wɔkɔgye obi sika sɛ wɔbɛboa nipa no nti na meka sɛ ne ba no mama nti menim immigration ho hwee prison deɛ no meyɛ aware. A nipa no ma ɔkɔɛ ɔkɔ me sika sɛ ɛyɛ kɔɛ so ɛyɛ. Na nipa no nipa no a womaa ne kɔɔ no hɔnom no nipa no wonim ne sɛn. Ɔyɛ prison officer a ɔwɔ ayi ɛ awutu a maame no maame no anim maame no akɔ no hɔ wakɔ adwuma mu akɔto no da. Mate sɛ nyɛ wo a nka ɛɛ maame no onim no mebisa yɛfa ɛɛ. Nti no ɛndeɛ meyɛ aware. Yɛ wɔn ɛɛ prison foɔ wɔn yɛ enlistment a prison officers yɛ enlistment a yɛgye sika. Daabi but na sɛ wɔn awo nim sɛ ɛnɛ wiase ebi mu etumi nya protocol na wɔn de ama nkurɔfoɔ obi nya protocol na wɔn de ama nkurɔfoɔ sɛ wɔn ntɔn ma wɔn nti no ɛyɛ ade a nipa bebree nam ɛno so na wɔn anya na mímí mímí tee ne saa no sɛde na wɔn nso fɔ ha ha na o ma ti biribi na mi deɛ mi nim ɛ biribi saa nanso. Obi, mate sɛ ɛsɛ obi Mister Meyao. aboa. Hello, metie. Eh, mebisa wo asɛm wei, asɛ prison officer, um, wo ne police ne soja, mo nyinaa moyɛ security uh, personnel, meboa? Oh yes, security agency. Wonim sɛ saa adeɛ wei ɛyɛ corruption anaasɛ ɛnyɛ corruption? Oh, ɛyɛ corruption na ɛyɛ sɛ deɛ me awɛ me menim sɛ ɛyɛ corruption. Na, uh, uh, na sɛ Yɛka corruption nso so a, ɛyɛ mo nkorɔfoɔ wei na moboa ma yɛtu corruption ase. Adɛn nti na mo mmom na modi anim a moyɛ? Hello. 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 Yes, me tie o. Ah, wọ́n sɛ ase wɔn kan maa. Me se sɛ wogye tum sɛ yɛ corruption a, ɛna mo na moboa ma eh, ketaahyehyɛ ne porɔyɛ kankan a ɛkɔ so ɔman mu. Yɛboa ma yɛtuo afiri ɔman mu. Dɛn nti na wo mmom na modi anim a moyɛ saa nneɛma no? Me deɛ me ka sɛ ɔnkɔkɔ wu nipa no obetumi aboa no. Woyɛ aware sɛ no no dabi woyɛ aware sɛ boa a ɔbɛkɔ akɔboa no ɔbɛgye sika mempɛ sɛ wobɛ pretend sɛ wonyɛ aware. Ɛmi me meyɛ aware sɛ ɛyɛ dɛn a ɔkɔ a nipa no o kwan a ɔde no bɛfa so na watumi afa adwuma no ama no. Mepatwo wo Adwuma no woayɛ no mfie dodoɔ sɛn? Me wɔ dwa I'm I'm about I'm I'm entered my 35th year. Fa no sɛ wɔkɔ 35 years nyɛ saa? Hello. Kyerɛ sɛ wɔkɔ 35 years. Ayi ayi. Wokɔ wokɔ adwuma no mu no obi gye wo sika na ɔde wo kɔɔyɛ. Ɛno deɛ saa berɛ no me me mɛgya ti na mmom ɛnyɛ sɛ saa berɛ no. Wode yɛtwa so ɛkwan bɛn na maame maame no nsa bɛfa so aka ne sika? Hello. Yes, ɛkwan bɛn na maame no nsa bɛfa so aka ne sika? Ɛbɛyɛ dɛn maame no nsa aka ne sika? Ɛhɛn, ɛnna me me bɛ ɛtɔ mu no. Ma ɛyi maame no ɔno koraa di adanse sɛ bɔyɛ no kɔ bɔyɛ no kɔ aburokyire no ɔfrɛ no. Ne boy no frɛɛ me sɛ. Boy boy bɛn na ɛkɔ aburokyire no? Saa prison officer no a maame no de sika no kɔmaa no no. Wagyae adwuma no kɔ aburokyire. Wagyae adwuma, wagya ne wagya ne prison prison service ayɛ sɛ wayɛ wanted a yɛpɛ no prison service koraa wokɔ ayɛ sɛ kɛkɛ obiara nim sɛ Frimpong wagyegye nkurɔfoɔ sika adi adwane. Me ba, ne tiawa ne sɛ, maame yi ɛnam wo so na wadi abene sei, ne nsa bɛyɛ daa aka ne sika. Ne sika o, ne sika no deɛ, sɛ ɛɛ boy no ɔfrɛ ɔkɔ aburokyire no ɔfrɛ no kaa sɛ ɔde sika no reba, me nso ɔfrɛɛ me, na mmom ɛnya mmaeɛ no, me saa ayi ɛɛ fɛ deɛ me gyae te no ma no kɔɔeɛ no, sɛ yɛhwɛ boy no a. Okay, ɛyɛ asɛm dɛm na ɔte ɛwɔ Ghana protocol. Ɔde ne ba akɔ akɔ akɔhyɛ mu awie. Hwɛ kwan a ɔde maame yi ɛrefa soɔ.